Ɛnnɛ ɛyɛ Ahemfo TV official. Da biara yɛkɔ a yɛde ba. Ɛnɛ deɛ ne deɛ deɛ ɛɛ ɔbɛbɛ sɛ ɔsɛ agye yee kyɛ sɛ ɛnɛ deɛ ano ɛden na yɛaba na pabene so. Da biara yɛde mo fa amammerɛ ne amanneɛ kwan kyɛ sɛ yɛ mpanimfoɔ se sɛ owura firi kurom hene abɛn a woyera adwabɔ ase. Na mpanimfoɔ aka sɛ mi nso ato sɛ sɛ wonni panyin a die. Ah, ebi sɛ ɔpanyin ɔni hwee koraa no ɔwɔ abakyɛ. Ɛno nti no, ɛnnɛ yɛne ɔpanyin kɛseɛ bi yɛsan akɔfa ɔpanyin kɛseɛ no asa aba. Mese sɛ wopɛ no, ɔman mu baabiara na sɛ wiase baabiara, baabi ɛni hɔ a wobɛnya no atie n'adomakomasɛm anaa n'abakɔsɛm no bi agye Ahemfo TV official. Aha yi ara ɛna wobɛnya no. Ɛno nti saa berɛ yi yɛsan akɔ akɔfa Nana Ɔsɛe Kwadwo saa de no asa aba bio. Nana, mama wo akɔ aba. Ɔdomankoma adom wo. Ɛne wo nimdeɛ so. Nyame nhyira wo. Nana yɛsrɛ mo, yɛ a momfa kakra nnya yɛn. Yɛda mo ase. Yɛda mo ase. Ɛɛ saa bere yi sɛ medi kan na yɛ ansa na yɛne Nana ɛbɛtwetwe nkɔmmɔ no, ma yɛnkyerɛ wo sɛ yɛse ɛwɔ bi ɛna kɔwie bi, nanso sɛ amango ba bɛtɔ fam a, nnipa na ɛde bɛtoo fam. Anaasɛ sɛ daseɛ mpo na ɛba fie a, amango nante mma fie, ɛyɛ nnipa bi na wɔkɔfaeɛ a wɔde baeɛ. Ɛno nti na momma yɛmmɔ yɛn dwumakuo yi aba so, ɛyɛ Ahemfo TV Official, yɛmmɔ wɔn aba so wɔ dwumadie a wɔahunu sɛ ɛnnɛ nnipa no yɛreyɛ ayera yɛn amammerɛ no akɔ akɔfa baabifoɔ deɛ aba abɛfra nti yɛsan se san kɔfa yɛn nkyi na tete wɔ bi ka, tete wɔ bi kyerɛ. Ne nyinaa mu nso no, ɛyɛ dwumakuo bi na ɛbɔ Ahemfo TV Official ho ka. Saa dwumakuo no ɛne Fast Track College, ɛna afei Fast Track Travel and Tour, ɛna afei Fast Track Academy, ɛna afei nso Fast Track Building and Construction. Afei mpanimfoɔ sɛ pia o nana masan maba wo nkyɛn bio. Ɛnɛ yɛaba deɛ Ghana man amansan nyinaa adoma nkomasɛm anaasɛ abakɔsɛm a yɛmfrafra mu wei nye yɛse ɛyɛ Nana Ɔsɛe Kwadwo a wɔno na twerɛ abakɔsɛm ahodoɔ a Asantema yɛnya no so mfasoɔ ɛfa manhyia ho, ɛfa ɔbaa pa anaa yɛ nana yɛ asantoa ho, anaasɛ yɛ nana kɔmfoa no ɔkye, anaasɛ deɛn, baabi biara de nana bɛfa biara no, nana nim asɛm no ɛna wɔka, ɛnyɛ yɛ se. Nana, mema wakɔ aba bio. Ɔdomankoma nhyira wo sɛ wo nso woayɛ w'adwene sɛ wobɛma wo mma ne wo nananom ne nkyirimma ne nkyinkafoɔ nyinaa ahunu yɛn abakɔsɛm na yɛahunu baabi a yɛfiri na afei yɛahunu baabi a yɛrekɔ. Nana, akɔ aba. Nana, ɛnnɛ nea ɔmanfoɔ nyinaa sɛ yɛmmisa wo na kyerɛ mu na wo na wokyerɛ mu a yɛte aseɛ yie. Yɛka sɛ yɛresi hena, Nana? Ɛkwan bɛn na yɛfa so si hene? Yoo, ɛyɛ. Ɛyam sɛ ɔman mu ntɔkwantɔkwa a esisi ne abusua wei ne wei no mu nka no, yɛ a na ɛyɛ ahensie. Nti ahensie no, ɛɛ wode ho asɛm aba ɛ, me m'ani agye. Ahaa, na yɛ yɛka sɛ yɛ yɛka sɛ ɔhene, ɔhene, ɔhene wɔ kuro mu a, ɔhene yɛ wɔn ne korɔ no nyinaa koraa wɔn ne ti. Wɔn na biribiara hyɛ ne nsa, wɔn ne yɛde ɛɛ samanfoɔ ne ateasefoɔ nyinaa de ɔman no tumi ahyɛ ne nsa. Enti ansa na yɛbɛsi hene no, yɛwɔ nneɛma bebree wɔ hɔ a ɛsɛ sɛ yɛhu. Deɛ ɛdi kan, hwan na wɔsi hene? Nana deɛ na waa na abɛkyerɛ yɛn mu. Deɛ ɔdi kan ne kuro biara ɔhemmaa a ɔwɔ mu no, wɔno na wɔde wɔyi obi sɛ ɔyɛ si hene. Nana nti sɛ metee ne yie a, ɛnyɛ mmarima na ɛsi hene. Dabi. Ɛyɛ ɔhemmaa. Ɔhene no, ɔhemmaa si bɛ adeɛ ɔhene, ɛna ɔhem ɔhene nso nso so asi ɔhemmaa. Meda ase nana. Nti nnipa mmienu no, nti sɛ konwa tɔ a, na sɛ bɛrima no na ɔnni hɔ a, na ɛyɛ ɔhemmaa no na ɛsɛ wɔde nnipa ba ma yɛde no yɛ ɔhene. Ɛfiri sɛ wɔno na ɔyɛ ɔman no nyinaa, mmaa no nyinaa yɛn maame. Kyerɛ sɛ ɔhemmaa yɛ ɔman no maame. Ɛhɛn, wɔnom maame. Nti wɔn na onim wɔnom a yɛyɛ n'adehyeɛ. Okay. Nti ɔno na yɛkɔ gyigye ɔhemmaa firi ne nsam. Nana, ɛno ara na na meka kyerɛ me nuanom yi o. Nana, mese yɛbɛkɔ so ada wo ase. Yɛanya wo anka yɛawu. Yɛnnya wo so. Ɛfiri nnɛ kɔ yɛbɛfrɛ wo Nana Ɔsrɛ Kwadwo. Yɛnnya wo so. Na yɛkaa sɛ sɛ ɔhene nni hɔ a, Nkwankwaa no ara na yɛhwɛ mu paw obi a yɛpɛ n'asɛm de bedi o. Saa ɔhemmaa mmom na esi. Na ɔno nso nyɛ wɔn nko ara. Ebinom ka no asogyafoɔ. Wɔne n'abusua mmaa ne mmaa mpanimfoɔ no, ɛna wɔnom kɔtena ase, ɛna yɛayɛ yɛyi obi sɛ ɔmmra mmɛyɛ ɔhene. Nti sɛ wɔnom yɛn nyinaa yɛn ano kɔ bɛnkora, na deɛ yɛde no ama no no, na ɔde no akɔ akɔkyerɛ. So ahu? Gyasefoɔ no, ama yɛahu sɛ wei na yɛde no ba abɛyɛ. Na ansa na wɔbɛyi onipa no, nneɛma bebree wɔ hɔ a ɛyɛ sɛ yɛhwɛ yɛhwɛ. Na na ebi ne sɛn? Fine. Deɛ ɛdi kan, nnipa no, wɔyɛ ɔdehyeɛ anaasɛ wɔnyɛ dehyeɛ? Na na sɛ yɛka sɛ obi yɛ ɔdehyeɛ anaasɛ ɔnyɛ ɔdehyeɛ, yɛka sɛ obi yɛ ɔdehyeɛ a, ɛno ɛne sɛn? Ɛne sɛ abusua a edi hene no, wɔfra mu paa. Kyerɛ sɛ wɔka ho. Wɔka ho. Meda ase. Nti wɔno no, wɔyɛ dehye anaasɛ wɔnyɛ dehye. Ansa na yɛnya ka saa a, afei ɛna na nkurɔfoɔ, wɔnom a yɛpɛ sɛ yɛdi hene no, wɔnom wɔte yɛte yɛ ara sɛ yɛse yɛyɛ deɛ na abɛhwɛ sikani bi na na waba mepɛ hene no adi. Gye sɛ yɛhunu sɛ ne nkyerɛ mu biribiara wɔyɛ dehyeɛ. Na enti ɛduru berɛ bi koraa koraa wɔ dehyeɛ koraa wɔno wɔdi adeɛ ɛnyɛ yie. Nana sɛ sɛ mɛfa no sɛ me hmm. papa nom yɛ bretuo me tuo meyɛ bretuo ba mɛfa no sɛ me papa nom na yɛ wɔn na di adeɛ na obi awu na me papa kumaa bi hmm. wɔyɛ bretuni but kwan bi wɔ hɔ nso a ebi a wɔdi a ɛnyɛ yie nana kwan bɛɛ so. Deɛ ɛdi kan ne sɛ, ebia na abusua no koraa no, saa abusuafoɔ, n'asefoɔ no, na Santehene anom adeɛ yi agu wɔn so sɛ wɔdi bi ɛnyɛ yie. Ebia na saa abusuani yi, na abusua no mu, na obi akɔdi awu. Wɔdi awu a, aha n'adeɛ, obi sɛ n'asefoɔ nyinaa. Nti ɛsɛ ɔno nti wɔn sɛ odi akonnwa a ɛnyɛ yie. N'asefoɔ nso nso di akonnwa a ɛnyɛ yie. Agye sɛ ɔtumfoɔ no ara mfeɛ bi akyi ehu sɛ ɔno asesa wɔ saa ɛnka sɛ afei deɛ mema wɔn nni akonnwa. Nti yɛno no baako no. Okay. Nana, Nana, sɛ metee no yie a, sɛ kɔba sɛ ɛɛ yɛ kuro mu ɔhene to na wɔn a wɔdi adeɛ no, sɛ kɔba sɛ bi a wɔn na edi mpo na mmom biribi asi ama otumfoɔ de n'ano atum sɛ saa nkurɔfoɔ wei akonnwa no ta obiara nni nni ho tumi nni bio a, abusua line obiara ntumi nkɔ ho a, otumfoɔ bɛtumi atena manhyia na wahyɛ ne mmara de aba sɛ ma obiara ntaakye ahenni no bi. Ɛno nso ɛyɛ adwuma. Ɛduru baabi koraa a na Wɔnom akɔ akɔyɛ niammɔho bi de atia wɔ ahemfie. Na na bi ne sɛ, niammɔho a wɔyɛ tia nananom a yɛtumi de tabono to mo so sɛ yɛma mo nni adeɛ bio, ebi ne sɛ. Oh, ɛneɛ, na kasa koraa no, wokɔ kasa ma wofiri tɔ a, ɛno bɛtumi a w'ani nsɔ adeɛ, nti saa nkorɔfoɔ wei yɛn ani nsɔ adeɛ, nti wɔnom yɛmfa yɛmma wɔnom nni hene. Fine. Deɛ ɛtɔ so bio wɔ mu, ebia na obusuani bi, wɔyɛ dehyeɛ, na wakɔ akɔfa sɛ ebia meyɛ biretuni, na me makɔ akɔfa biretuni baa ne na anyinsɛn aware no. Wɔno no no kyerɛ sɛ wayɛ bɔne. Yɛfrɛ yɛfrɛ no sɛ incest. Ɛfiri sɛ yɛn wo ma wo nua wobɛtumi ama aware no. Saa. Ɛhɛn enti sɛ wo wopɛ ɔhene adiidi a ɛneɛ sɛ wopɛ sɛ ɔware a bisa wɔbaa a anaa abusua a wakɔ mu na moyɛ he foɔ. Na yɛka kyerɛ wo sɛ meyɛ sei a na kyerɛ sɛ ɔnyɛ wo nua. Ɛfiri sɛ Akoanafoɔ nyinaa nim sɛ ɔbaa baako na ɛwoo wɔn. Abiretufoɔ nyinaa nim sɛ ɔbaa baako na ɛwoo wɔn. Nti sɛ wokɔ mefiri aha sei, Asante ha sei, na mekɔ Borɔman mu a, mɛkɔ akɔbisa sɛ abiretufoɔ yɛ a yɛwɔ ha ne he, na makɔ wɔnom hɔ, yɛ a kyerɛ sɛ m'abusuafoɔ. Nti wokɔ waa bi a, ɛnyɛ yie. Nti wo a ɔyɛ saa no, ɛno ɛnyɛ. Na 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 nka yɛ sɛ yɛnim sɛ yɛhu yɛ sɛ sɛ tobi anaa kahuro da pa so ne firi tɔ abɛnkwan mu a yɛn sɛ ɛnye hohoro ɛɛ sɛ nka nna saa nso ne yɛnim sɛ potogum ne hwie gum deɛ nka kwansen kurom anaa sɛ wotwa fufuo ne firi tɔ nkwan no mu a sɛ nkɔyi nkɔ nkɔ worɔ sɛ deɛ neɛ wadeɛ nana wadeɛ nka ba mu hɔ a na wotumi nware wo nua saa nti obi a ɔno nso ayɛ saa na ɔkɔpere akonnwa no a ne yɛmfɛ ma no gye sɛ bi a biribi nti na yɛde wo bɛba a ne ɛno na wɔn akata so deɛ ɛtɔ so bie wɔ mu okay. Ɛɛ adehye a wɔn nso so yɛn maame ne yɛn papa ɛyɛ ɛyɛ abusua korɔ no ara no deɛ sɛ deɛ wakɔ akɔyɛ adeɛ wɔn wɔntumi mpere wo ba nso a abɛwo no nso wɔntumi mpere. Fia wɔn nana so ɔbɔ dua ɛne ɛna nana se tie asɛ na mama nana ato aso no wɔ sɛ sɛ wo papa no ɛkɔkɔ ware ne yɔnko busuani a ɔdi adeɛ a ɛnyɛ yie ebi a na wo nso so a ɛbɛwo mo no so nka mo nso mo yɛ adehyeɛ ɛwɔ mo kurom a mo nso so mo mo maame side nka mo nso mo di adeɛ ma no yɛ yie ɛnam sɛ monam mmusuo kwan no so ara nti no, mo nso modi adeɛ no yie. Nanso ma menkae wo sɛ, saa nneɛma yi wɔbɛte bi agye sɛ Ahemfo TV Official. Nanso ne nyinaa mu no, Fast Track Groups of Companies, Travel and Tour, ɛyɛ Building and Construction, ɛne dwumakuo bi te sɛ Academy ɛwɔ mu no, ɛna afei Fast Track College nso ɛhyɛ mu no, wɔnom na ɛfa saa dwumadie yi nyinaa ho ka. Meda ase. Yɛnsan nkɔ Nana hɔ. Na Nana, mese yɛbɛ nnɛ wei yɛbɛfrɛ Nana Ɔsɛe Kwadwo yɛnya wo so. Nana, yɛnya wo so. Nana yɛnkɔ yɛn anim. Nana na wɔse. Ɛna ɔdehyeɛ foforɔ a wɔn nso wɔdi akonnwa a ɛnyɛ yie ɛne obi a ne ho baabi ayɛ bi a ne nsa twa ana wadi dɛm wɔn nso so wɔdi akonnwa a ɛnyɛ yie wɔyɛ dehyeɛ. Saa. Na baako a ɛnso nso so ɛsa ɛho asɛm ɛka nsonnieyɛ a ɛyɛ den ɛne ɔdehyeɛ bi a ebi a agona ha sei ne ɛwɔ na agonafoɔ agona ha nso so ɛyɛ Asenneɛ akonnwa. Na ɔdehyeɛ bi firi ebia adeɛ kuro foforɔ so, ebia ɔfiri Techiman na waba. Wɔba a wɔn nso wɔyɛ asenni nti wɔyɛ dehyeɛ prɛko. So ho. Nanso nso adehyeɛ no a yɛde wɔn si akonnwa soɔ no yɛ wɔnom adehyeɛ mmaa mma. So ahu? Ahaa. Enti wɔn wɔbaeɛ no, ɛɛ, saa kuro no mu, ne maame ne ɔnka wɔn ho sɛ maame wawu wɔ yie na wawu wɔ yie na wawu wɔ yie. Wɔn ne maame deɛ no ɛnka ho. Enti wɔn no wode no si a ɛnyɛ yie. So ahu? Kyerɛ sɛ ɔnhyɛ da ɔyɛ ɔyɛ dehyeɛ deɛ but wɔnyɛ dehye kronkron. Yɛ obi a ofiri kuro no mu. Yeah, meda ase. Nana na woka asɛm bi wahwɛ ada mu afi nana wo sɛ yɛ deɛ yɛ ne yɛnte sɛ mo. Nana wo se sɛ obi di dɛm a ɔntumi ni akua nana yɛ na menka ne sɛ yo m'ani susu mmra so ebi a sɛ sɛ ɔman hene a wɔte so na ebi a Ɔrekɔ baabi aba na ɔkɔnya accident na yɛatwa ne nan anaa ne nsa, Nyame mfa nkɔ akyi. Enti saa no ɔbɛtoa so adi kɔpem sɛ ɔbɛwu anaasɛ ɛhɔ no ara no ne ho tɔ na ɔbɛsɔre na obi foforɔ abɛdi. Anka papayɛ mu di a, ɛsɛ sɛ ɛba saa. Wɔn ara tu kwan. Na mmom ɛfiri sɛ yɛ a na wode adeɛ ɔhene rekyere a, kyerɛ a, ɛyɛ ɔhene deɛ ɛbaa sɛ aberante a ɔwɔ mu. Obi koraa kɔtɔ ntoma wɔ baabi na ɔde reba a, ɔde ɔde rebɛtɛ hyɛ wɔ ɔde rebɛkyɛ wɔ. Ɛfiri sɛ wo hene no wopɛ sɛ wɔtwa wo biara. Nti wobɛtumi ɛwɔ ɛsɛ sɛ wotu ho adeɛ. Enti na nka amammerɛ kwan so. Ahaa. Nanso ɛduru berɛ bi a, na yɛayɛ no saa, na wama wɔ sɛ ɔde obi asi ne nan so. na nipa korɔ no reyɛ adwuma no ma no. Nana, Ɛna. Nana mepa kyɛw, wakɔfa sɛm bi aba, ma memmisa wo ansa. Ɛwɔ sɛ ba saa de bi a ɔsɛ ɔde obi asi, na sɛ nana no sɛ bi a sɛ ɔredi no na wadi dɛm, na ɔkɔ akɔhyia nkwanhyia akɔdi dɛm, ɛna ɔde me masi ne nan so a, nana, sɛ kɔba sɛ me nana no a wadi dɛm no firi mu a, me ɔde me si nan so na mɛtoa so adi hene no, anaasɛ mobɛsi foforɔ? Adeɛ wɔ berɛ a wobɛko, ɛberɛ a wɔde wo hyɛɛ n'anan no ɛna ɛbɛkyerɛ. Okay. Nti ɛsɛ yɛn nnwom no bi se ɔma yi sɛ bɛyie o ɔma yi sɛ nyeye ayɛ sɛ na hɔ sɛ ɔmanfo bra na ɛni sɛ ɔde n'ade wo si ne nan so a obere a wobɛbuo no ɛna ɛbɛkyerɛ sɛ ɔni hɔ a yɛma ntoa so anaasɛ yɛntu yɛse amfɔ ɛna kyerɛ yɛntoa so nana yɛnkɔ yɛn anim ɛna Ɛduru berɛ bi nso a, na ɔde hyeɛ bi, na wakɔ akɔware obi a Dagomani anaa Amunani. Obi a wɔne ne wɔne ne nyɛ adeɛ. Wɔnom no no, wokɔware wɔn a, na wo a, wɔnom bɛka wo w'abusua no ho. So ho. Enti wɔyɛ adeɛ bi adeɛ nti waba no sɛ wo seneni kɔkɔware seneni firi sɛ kɔware obi a ɔba a ne ne mma no bɛba ɔno n'abusua mu. Sɛ bi a yɛyɛ wɔ ha yi na makɔ me kurom Dagomma Tamale na makɔ di dwa na mahunu ɔbaa na mafa no abɛwaa maba abɛwaa no a me ne mma no nyinaa yɛ me dea. Wo dea. Enti na na saa no abusua gye wɔn tom ana? Adeɛ yɛ yɛgye wɔn sɛ adehyeɛ so ade nanso nso yɛn yɛn man mu no ɛyɛ mmaa no mma ɛna ɛni adeɛ adeɛ ɛnyɛ mmarima mma. Enti na wɔnom wɔyɛ dehyeɛ nanso wɔnyɛ ɔbaa ba. Nti wɔn nso wɔdi akonnwa no bi a ɛnyɛ yie. Na sɛ kɔba sɛ ɔbaa nso kɔ Tamale hɔ na ɔno nso kɔhunu Tamaleni mmarima a yɛ ho ɔfɛ na sɛ ɔno nso wɔ ano ɔde ne ba a, ne mma no nso yɛgye wɔn tom anaa? Wɔn deɛ deɛ ɔbaa deɛ ne mma no deɛ deɛ yɛ abusua no dea. Nanso sɛ ɔkɔ a Tamalefoɔ no yɛmfa no ma no. Na yɛde no ma no de a, ɛneɛ ɔno yɛ ɔbaa yɛ mu adeɛ nti ɔtumi di akonnwa yɛ yie. Ɛde mfa ho ne kɔtɔ anaa baabi biara a watra akɔ akɔfa ɔbaa ba deɛ sɛ ɔne buroni na ɛwɔ yɛ o sɛ ɔne hwanhwan na ɛwɔ yɛ o. Wobɛtumi adi adeɛ. Meda ase nana. Nti tete no koraa no ɛduru berɛ bi a na mmerɛ adeɛ potɔfoɔ yi bi aba hɔ hwɛ sɛnea n'aberante ba ne ho nneɛma nneɛma wohwɛ a ɛhu adeɛ ɛhia w'ani gye ne ho a na ebi a na adeɛ ɛɛ dehyeɛ bi akɔfa no mpena. Na ɔne no akɔ sɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛnya saa adeɛ no bi aba. Aberanteɛ no bi. Ɛno nti koraa no ɔman mu yɛ wɔ mmerɛ bi ɔde hyeɛ nkyerɛ wia. Nana nana sɛ ɔbɔdua mu nana sɛ ɔde hyeɛ nkyerɛ wia ɔde hyeɛ nkyerɛ wia yɛn ti aseɛ mekyɛ maa mu a nana ka ye maso ɛhwehwɛ me saa na mi sɛ ɔsɛ wote hɔ koraa deɛ ɔkoraa deɛ ɔhu deɛ ɔnyɛ wɔ ho. Nana sɛ ɔde hyɛ nkyerɛ wia nanso mesɛ saa dwumadie wei sɛ wobɛnya bi atia eh, sister bra ante ɔfa nana agye sɛ wohwɛ ahemfo tv official ahemfo tv official yi ɛna wɔn a wɔn nso yɛ asene nso ɛyɛ fast track group of company fast track groups of company akwantusɛm wom school kuro wom ɛɛ agokansie nsɛm wom ɛna afei ɛdansie nso ɛwɔ mu na mekyerɛ sɛ Sɛ wɔ Ahemfo TV Official no, wobɛhu yɛ wɔ Facebook, YouTube, ɛne baabi biara a yɛhwehwɛ abɛɛfo ntentan afidie no. Ɛno nti mesrɛ wo, sɛkye hɔnom. Wo deɛ mesrɛ wo ara, sɛ wo nsa kɔsi so sei a, mesrɛ wo bɛhu sɛ adeɛ bi abɛtɔ hɔnom na ayɛ na ɛwɔ so, ɛyɛ sɛ subscribe. Mesrɛ wo fa nsa si subscribe no so pan! Ɛhɔ ɛna gyɛ sɛ woagye Ahemfo TV Official tom. Sɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi akɔ aba Nana Ɔsɛe Kwadwo a nnɛ me san de din no bi aka ne ho sɛ yɛnya no so bi wɔ asase yi so no, yɛbɛtumi aba ne nkyɛn na yɛbɛtumi aba bɛfa bi de abrɛ wo da bi a. Nana, woka asɛm bi, wote sɛ kɔba saa a, ɛyɛ dɛn? Ɛkɔba saa a, sɛ adeɛ yi. Mɛka sɛ ɔdehyeɛ nkyerɛ wia. Ɔdehyeɛ nkyerɛ wia. Ɔno na mepɛ no nana. Wɔnkyerɛ wia. Nana nana nfa sɛ wanyini so wodɛ kae sɛ. Ɔdehyeɛ nkyerɛ wia. Enti ɔba adeɛ ɔdehyeɛ biara no yɛnhyɛ no sɛ. Wɔne ne kunu ɛmfɛ ho bɛrima ho ana afa wo ana deɛ aha. Ɛna bɛrima no firi he. Yɛ ɛ wɔn wɔnni nsi ana biribi ɛnyɛ kwa adeɛ na amammerɛ so adeɛ nti saa yɛ adeɛ no yɛnhyɛ ɔba yɛ a wɔde hyeɛ sɛ wɔnkyerɛ wia. Ɛni sɛ wɔde hyeɛ ka sɛ wɔde hyeɛ nkyerɛ wia na kyerɛ sɛ aseɛ kyerɛ sɛ yɛbusa no neɛ ɔkɔfa firi yɛ ɔde ne ho wɔde hyeɛ neɛ ɔpɛ yɛse deɛ neɛ tumi baako a tumi wɔ no Akyinnye nni hɔ. Nti ɔdaa sɛ ɔde hyɛ n'adeɛ ba a, yɛbisa no baabi a ɔnya firiiɛ. Nana meda ase, Nyame nhyira wo. Nanso deɛ mereka yi nyinaa no, ɛduru berɛ bi a na yɛka sɛ na adeɛ ɔhɔhoɔ bi ba yɛ a ɔkɔfa no aba no, na wɔbaeɛ no, ebi a wakɔ ho ware Damaleni de no aba. Na ebi a wɔyɛwoo no no, wɔnim sɛ ɔno deɛ ɔyɛ dehyeɛ. Ɛna agyapadeɛ a wɔreyɛ ɛne ne sɛnea wɔreboa ɔman no, deɛ no na kyerɛ sɛ ɔmanfoɔ nyinaa pɛ no a, yɛtumi de no si akonnwa so. Ae, yɛse ɛhɔ no nso yɛbu bɛ bi sɛ sɛ adeɛ yi Wɔse sɛ wokan w'abusua na anso a, wode wo mma sɔ so. Yɛse sɛ wokan w'abusua na sɛ anso a, wode wo mma ɛsɔ so. Pia o, nana. Ɛnɛ deɛ, ɛnɛ deɛ, nana, nana, asu, wayɛ adeɛ, nyame nhyira wo, nyame nhyira wo, ɛyɛ wam, ɛwam, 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 ɛwam. Nana yɛ nyinaa so. Ebi, ebi ano ɔman no nyinaa hu so akwadaa wei sɛ deɛ sɛnea wɔsi boa mmaa no ne a wɔdi hene yɛ yie. Afei nso a na ne papa nso di hene, wɔn nso wɔadi no yie paa na wawu na wɔnom de no ayɛ. Enti sɛ me papa yɛ ɔhene na sɛ me medi ne nan ase yie na meboa kuro no. Ɛyɛ biribiara a yɛbɛtumi na na sɛ yɛnyɛ nipa a so ahu. Na sɛ bi wɔ hɔ na bi koraa yɛhu sɛ me nso meyɛ kyɛn wɔn nyinaa nso. Yɛn deɛ ɔmanfoɔ no na ɛbɛtumi akyerɛ. Meda ase, meda ase. Ahaa.